This is video of an entertainer from Ghana and her daughter. They were celebrating the little girl's first birthday. Now, before you ask, comments on Twitter say this is not cultural. Prior to the clip, the little girl was eating cake, and the mom decided not just to lick the icing off her daughter, but also <laughs> stick her tongue in the one-year-old's mouth. <laughs> I'm gonna tell you, Sean. Like, <laughs> um, I, I don't want to see it. A man for Ghana for <clears throat> common sense, Free minds, Ibusia Yolo movement, Ibusia Me ti amo, me ti amuna. I should have subscribers and my viewers, me ti amo. I am a Muslim for Righteous Messenger. Yes, Righteous Messenger, the Riddim Rider. I will name him. Righteous Messenger in the flesh once again. Now, I'm on for me say. Here they are.

Or oh, win a just a oh, kiss oh. oh, in a Oh, or the ne te crema and share a coroninum or tafri a coronin san. Oh, eh, yes, sir. You ye banum do. It's good to show affection to our children. Nah, on say sometimes no, you no, you just um you just overdoing it. Just say uh, you're going too far. Oh, um, because um say. sịị ọọ ọ de ntakịrịma hyịa obi nnum anaa ọba nnum si a ọba nnum si a ntesuo nọ ntesuo nọ ọ de ntesuo nọ nti ntesuo nọ nti sịwụtu nnipa n'anum o ọba koraa ọ kisi nịs akora a ọ de ọ ntesuo agụ nịsaa nti sị ọwọm sịị ọ wọ yara bi a ịnye yara bi a na y'anim sịị ọ wọwọ ọ bụ ọmụ wọ yara bi a ọmụ nịm.

you live with it for the rest of your life ẹ sẹ́ omo forever o you can't get rid of it. ẹ ti sáà ti yẹ bibi say ṣẹ omoa na o di kisi akɔranoa ẹna ẹ kyerɛ sẹ na o n tẹso kọnosono hún a ẹ kyerɛ sẹ akɔrano so ọ ọ di ninsáhẹ ninum ẹna ne tekirama na o tekirama na o de ahẹ ninum no straight away wá máa nú virus nù nti onsee sɛ ɔbɛtumi akye akoradoa ɔbɛ kisi nikora bia laetwambi hmm. laetwambi ɛma nteso mba wano so ana bibi saa kipiwuntaso ɔyɛwawo diya ɛyɛwunkoawo diya kipi obiampa wuntaso ɛkɛndwa yɛ yeah, respireetri disiis onse se ɔwɔ yara bia ɛha ohumya respireetri disiis ana ɛwɔ ɔmo a ɔbɛtumi ediamo akora no um. tise e sa flu flu enumunu ni betusisi kura mini bebree esusu flu pa koodu on ẹnu mu nyinaa ẹbí at sometimes kura koodu bẹchí wa ọmu ni muun in to through the process no wàkọ́ kìsí àkúrà no òdì amánu na wọn ní bu se nkọrà so ọmu yàráe ha because ọmu immune system no ẹn develop e yẹ to full extent nintí yàráe bẹ tìmí ẹkṣin e easily náà nà rẹ ẹkṣin so a ẹbẹ chance ẹyàre no efere ni so aná yasani yàráe.

hɛ hey, mò nimm adi a food allergy to me yàn a má n fo ɛ hey, food allergy <coughs> mm pɛsɛ mi kɔdà fà sɛ mi ka sɛ food allergy bɛ to mi kò mò bi ɛsoso e food allergy ni o kyale ɛbɛ e to mi april bi o ntisɛ akoranum wɔ food allergy a nti akorankoranum wɔn wɔ food allergy sa yɛ anim o nti wɔn a ko edu aduane bi ne ebi sɛ ɛwɛ num ebi aduane seti ni koraa sɛwɛ num ti sɛ.

obanye a food allergy nu straight away n ti ma ye n ye saa number four ya see a high risk of cancer due to toxic chemicals in the skin che se ebiaa udi lipstick bi akawenu wa nu ena ebia lipstick nisu toxic womu chemicals wɔ wɔ lipstick numu na udi ako kese akɔra.

Mkran anmou nyi yo, anmou imin sistem nou, enye that strong. Ente, ese ye protektyo anmou. <coughs> Number five, five nou. Unse ye, ou bibe a yon fwenni kissing disease. An, Un, na, ente ni tan, scientific din nou ye, mononukleosis, mononukleosis. E, yeah, we...

respirative problem so on uh, ebe tumi mu a kɔɔna nya flu anaa nkesa cold ne ho nu so nsu si na me kan ye first no nti yɛn ŋkɔ no number six number six ɔsi cavities na so, onimma cavities no ɛyɛ yara bi a ɛtumi kyi yɛ sin o, ɛnno sisi da ɛsin nom tokoroda ɛsin nom na ono sɛ saa bacteria naa ɛmma saa. tokoro ba wu wu osi nnum nnum ẹ wụ nnumuu ẹ wụ wụ ẹm ntesuo ntesuo so mụ ǹtí ọ dị ụtọ ịkramanịcha akụrụ anụmanụ san anụ a strait awee ọ hụ transfer cavitis bakteria na ama nọ. Nti akụrụ anụmanụ ọ nọ nso na esi na tokuo dida na tokuo dida na esi nnum ụba ǹtí sị na mee ka ya nọ. tɛseɛ nkɔlaa no duane koraa a yɛ huuma wɔn no na duane no adɔn tí o hu duane fu ebi nom koraa a wɔn mo to de wɔn mo to resa aduane no ɔresa a mmɛmɛmɛ fifie wɔn atumia resa aduane tɛseɛ o pɛ sɛ ɛyɛ mmarima akɔlaa no o resa naawɔ ayi yɛ fi wen na wɔde aso akɔlaa no enum nti yare bi a tíyɛtayi we duame akɔlaa no tí bi srɛm o yɛn tura sa nneɛma nom yie.

títí ụdị utekra mashi n'inu m die ọ na upra kọrọ anụ straight away ọhụrụ ntị ise yara ebi ụwa ọmụnaanwụ n'ime a kọrọ anụ kpenye ya rie nụ ọhụrụ ya sịsa ya rie n'ụmụ ebe ihe hamphol ọhụrụ ebe ihe hamphol ebe ihe dangous ndị sie ụlọ Ni embe im, wiki immune system nu na immune system ti so wikia, obe tumia piki yare bi aa obe come into contact with obe tumia piki yare bi aa ebe ben no. Ni immune system eye um, weak. Immune system na yɛ mmrɛ nti

sorry, ni na ma brown. oh, na, oh, di na she akwahe no mu. oh, sa, na bibisa wo muwa. and infection am affecting you, you're transferring to the child. inti Macan ti say it. makah, di say it. na, me se say I best besi ya video we no. me se mupa, me na Mac brown. ya doll ya pe wa na. saa adeɛ bi a wayɛ deɛ yasɔ deɛ afiiri mu nsoso misre o manya ni bimu manya ni bimu na awufoɔ so misre mu yɛn dudɔ yɛ ba nom nso so ma ne mbrus ti de exterse yɛ de yɛ tɛkrɛ ma ahyɛ ɔmo enum ne deɛ nye nye. nti eti efo ahwefo mi subscribers ɛni mi viewers mm ma dɔfo nimitanfo nyinaa mi di. Agrodiyewe ba awie -e yi ɛ eh, na ɛyɛ mu amusun for rightous messenger yes. rightous messenger the rhythm rider in the flesh once again rightous messenger wɔ ɔmo na imu. Mm, Nti siname kano no mu n subscibe mu n like mu n share mu n comment so On. feel free to comment naa mɛdɔminyuna matafo matafo mɛdɔfo ni matafo nyinaa. midɔm nyinaa bom yes baby asɛmdwe -bye. please